Amansane, Winyano baby. Kumawood TV. Amansane, Yena Yedimu. Kumawood TV Aba. Amansane, Yena Yedimu. Kumawood TV Aba. Amansane, Winyano baby. Kumawood TV. Amansane, Yena Yedimu. Kumawood TV. Ya damu nyina ase. Wo adaje a brano bia munya ewo ye ho. Da bia meka asem we se monti ene ewo ho. Muni ho aye ni ho. Ye de ye ba ase ye ba besom. Na monti ene ye som mo. Mo ye wuranom ye damu ase. Ene hwe a mo de hwe ye. Nyame nso obibia. Ene nso eye nne na otwemo de di kan enie. Ya san ba behia ewo the spiritual hot seat eso. Kumawood TV afidikase nyina na go prama yesua so ade a esunsumsem de afa abrabom nsem ho de afa nipa ho de afa ahohom ho eno ne yesua ho ade nipa bi a wo wiase bi abusua emu obi anada me se eso hu ubenkum ene onifa se oku onima na wo bo ochi eso hu ne nyina entrance mu obi mfa ne ti mu adweme dada wo watira meka che ono da bia ya na meka se spirituality edanso and religion so edanso yakasa religion a eyesom spirituality de e ho fitete spirituality nyi onipa bia na ehye e obo ade no ankasa e na ehye nti wo ba wiase a eso hunu we kakra se de be ya wo so betimi anya bibidi abo ho ban obo ade nhira obo ade anya okese ene ya ba besua de na asem tire de atopono so ene se what is life yakasa enkwa ene de yi enkwa ene de what is life ti asem yo what is life eno ne ade a ene ya ba besua eho ade mi a me di dwumade ho chia me no me din major prophet Charles Opokudako o fra major a major so na obasunsumu di a ahohom a me no mu yi adwuma nyina me ko mu nyina bomu a omudin ana da me so ya from the great oracle 1 abusuafo onyankopon hirawo me da me homa ba na me ba ye beto aso tale ti ehoni ade come up akata wine akata wine so ade say when are you so na se forklift de dada eno ne adwuma me de ba adwuma mu ha na me beturu ye no ana nchansi ni twa no aye me de asebo tale me nua na ja obi abodan so ma no na nye kra wo the way was fine to kura dem finfin no nso to ebebo ne se shower no chema aboko de me see ma bokasi dan yo e dia man international contractor na oboso na me nua yi ba ya wo se chale nsuo to a be se shower roof ni nyina anye papa wo dada GB1 ye say rain go away come again another day unsa na no o ba me ma IBR we okay aside IBR no ye wo alozinc and ye wo self lock na ni nyina wo de enyina nchen kakra se dia be bomu sonko kura ne se ye wo emboss and you say me to me the number emboss there be we safe o the board dan so papa ensu oto awie bo apetampe utim ya utim de tim enti mo pa se me dan be say di mu ye free bibi roofing sa roofing no obepo modern no ama inspectors edi kan akwa check ahwe eye enua carpenter ni de bo wo dan ne so esan say ye nchansen ne de bebo so ama wo ye pedimpa esan say ye wodimpa dada e say kala be na mo de bebo man me dan na match wo ye chameleon wo nye chameleon enchan GB1 nice one ye wo kala bi me kamechiro ye nko me mfa mo mfam obehu GB1 Industries wa koma e ben custom barrier wo fin so kwan so. Now you can watch your local Ghanaian movies right on your mobile phone. Simply download the Kumawood mobile app from your Google Play Store or Apple Store. Register, subscribe, and watch lots of local movies in English and various local languages. You can also get access to the latest news updates in the entertainment industry daily. So what are you waiting for? Join the fun. Download the Kumawood app today. Kumawood TV Aba Amansane Yena Yedimu
Abusuafo me da mu nyina ase. Oba de enhye obi bia. Ena me se asem tere da ho ene se what is life? Yakasa life a ede ne abrabo. Wo wabrabo a wo bo ho asem na ne ye ba bekan. Ye bisa se wan kasa. Wabrabo ne se ya ede na obeka. Ede enti na ba wiase, wo ba wiase be ye den. Na se wonam po no obi bisa se awuraba na se owura, what is life? Wabrabo ne se ede na obeka fa ho. Nyadaje me ne nkomo. Text message line amede ye adwuma 0543 596070. 0543 596070. Abusuafo when it test message line me pa cho bomoden se omfre so nemo obe test e de aba wontimi test a nya botre anche mebie ahomato fond ya tum na so afredi mu a mo hwe YouTube no aya Samdakus TV SAMDACKUS na the TV na so e wo YouTube so wonya bowura ho pe bomoden se obe subscribe o subscribe a eye a share emu obi nya asam a wotie ni bi sere be ya asam no be kwa akire na wo wie nso a no like de amaye na don't forget to say wo beja message e wo ho e de amaye sere be ya ye ye be kwa akohwe de to sine no no aka de anto sine ko yie no wo ahye ye nkran na bibia time e kama me pa cho me da se na me guest amene no ehia ya ye ba besua de as usual the life policy analyst nipa wo ye abrabom nhwemu ya wo ye the African prophet ono ne odi anim ame yasua abrabom ho asem abusuafo mame emfa na mra meto so na bibia anya kama onipa ba Ezekiel memo akwa aba na ho te say ya do ba de asepa obeka se abranti yaso onyini but adwene da otirim eso sene nipadua no ya onipa ba ebia na nanko an da obi hwe wo me pese obo odin na wo ma hwefo hunu se ampa wo yo nipa ba nipa bi na wo na do number so atubia na se obi ene je ho no pese ofre na osua enwoma bi na osua bibi firi ho a watimi afre wo wada wo yenko amen that's right amen that was what we did the only papa Ezekiel said okay the life policy analysis said the auditions prophet and Messiah researcher the diplomatic yes he studied your mother so when I talk about life shabra who sheni send you bravo in city on say only baby and only coach our bravo and it's a football team or coach player no the ball the ball mo see a foul who be coach the talent attention no yes it's a foul coach it's in life for man kasano you say can baby or be as a life policy analysis now on guiding a bravo the man ko ye man and no I have seen your friend as software your friend of prophet okay but me the policy analyst BBA okay I coach BBA board me board oh you go see up here na okay so that's me I'm a life policy analyst simple and short my number is 0546 okay 096 150 0546 096 150 as I WhatsApp it's maybe I'll be able to Ghana so the meeting come out with about Savannah normal board Onipa ba Ezekiel na number ene good screen no ase no bomodia na peke na wo nkomo bia wo na atwetwe abusuafo ene yenwura asem no mo na yensua de Onipa ba yakase abrabo ne de ede ne abrabo wo abrabo de dance do chimi ba yakase abrabo in short term life in English say a life is definition of life is between the beginning of your life to the end. Okay. A period between your birth and death. It's a process. A process. They say and someone is see what a prayer and no any friend life. Okay. And see, yana no ka asebi say obra ene wa obra ne wa okay. It is
say open say me show life definition crow ye kasemo a shop tent say obra anywhere awapo it's abrabo anywhere wa wo hwem ne ye ka obra nye obi ofi baabi ba obra no ne wo a wote wo no obra ne me beto obra no ene wo akasa ye wo hwem ne obra no ene wo no ade wapo and ye biti ma fe ne say obra and it's apedu to me so obra obra ni wala o nene nyeso ya fanisa okay ti obra no ene wo akasa okay na abrabo mu no we kasi you two branches in life okay your destiny our life and your shebre ana your opportunity yeah akwanya ewo abrabo mu ene shebra ewo abrabo mu it's abrabo na kasa no o nyoma mienu ene wo kasi o ntafo bi wo okay e shebre ene akwanya we need kasa destiny and opportunity all right na ye ka shebra ye baby a o ba be she wo be she wo ho abre shebre no destiny ye wo be she wo ho abre ansa na wo ena de a ye kan ya na wo shebre no wo be hwehwe nti ya hyehye shebre ye de a ya hyehye nti wo na sese wo ko hwehwe baby a wo shebre ne ewo wo na sese wo ko hwehwe wo shebre no baby she na mepacho shebre no edawa wo mu anansa da baabi na akɔhwɛ akɔfa good question shebre no ekita wo ade a wonyame de ma wo de hye wo ni wonyam okay wo fi wo na ye mu ba no ade a obi a wo shebre obi a wo destiny ti ade a wonyame de hye wo ni wonyam de efe no shebre enti wonyame de ma wo se fa ba bobra okay enti shebre no de wo de bai dada ba woni wo de bai enso wonim okay de tie no no na wo shebre betimi apamu a ade se obi apoa wa ma wo shebre no apam obi ban shebre mamu sa akwa se wo shebre beba mu a wonyame twi mu po no wo de hye won sa se fabra na emu no ji obi ahunu aboa wo se crutch di onyame de che wo no se ne wa bra bo ne sitie no wo shebre no sei ni na tie na sei ni na me ya betumi akoya ide ama okay sanity enti bedo nyankopon ba ye fe ne Yesu Yeshua amashia ye wo no na o wo ne shebre a wo de ba asase Yesu ade ana ya hyehyɛ ato wo se obeye enti ne din ye tro to one son na wo ba ye hyehyɛ wo se be fe ne yimano obeye se oyo momani wo ye daja asumtwe hene enti di obeye nyina ye hyehyɛ ne de to wo ene ye ne shebre okay Yesu die na sametini yi a shebre ya ade a obo ade no ankasa ye hyede am odasani bia onipa bi oba asase so bia won shebre aha enti no sese ebe de no obi ahu se ne shebre nie ne shebre da benkum ana da nifa ana won anim ana sa won achi ebe de no obi ahu sa de ye ba nyina no okay ye bo so ba enti Yesu die no ne shebre no on say na ya hyehyɛ de ama ne mo na sese efadi pa bi so ansa na abem okay enti one so wo resa o shebre beti na abem a ti wo ye obi a wo pre wo ho ase wow wo ye obi a wo ya hantan ebe di se o shebre beti na abem ebi obeti me hia kola ketu abi ono obeka wo shebre a kyerɛ wo asesa wa bra bo nyina ne mo so wo ya hantan a wo nfa kra na sɛ mo de adwumenti emmem da wow di shebre asema ye ken no obi a ne shebre bebam pa no ti wo ye obi a wo pre ho ase brand ho ase okay and it's Jacob Oshia angel no catch you and said the one shirami a unko na obofo ni shirami was sa ko ni eso ho na kokoto ne na ase obra ho ase na obra no ase na eso esa na obofo na shirani de ne mo no osa ohia ho ase na obo eso na ase all the etie wow Yesu ni sabre ni nyina ebeba mu no na se akoda bi aye fe John the Baptist no say Yesu kutu na ohwie nsuo mu nsuo bɔ ne so on sɛ ɔyɛ ɔkɛseɛ nanso otia so obi ɛsɔ ne mu ɛpɛgya no awurade kra obi ɛboa no wow awurade no ɔbɔ adeɛ no obi sa aboa no ɔsane ba fam no obi boa no
Wow. Then you know, you say yes, where you're ratting, and I will only buy you, so we did like a see it. Name of buy or brand once. And then John the Baptist and Kawame can hear the army. Kobian Pokran, no? Yes, because John born a Syrian or see a real movie, or can say, wait a minute, or so many. it's an I'm John the Baptist, so I yes, a sort of man. Wow, wow, wow. Na said the Oka no. Say obi best obi shabre betimi abamu a. Ohia so okoto obi na ase, anaso obi so ne mu epagya no. Na say wi ase obi anu a ono a betimi apagya no akodum pempenso obi. Ese o man panin mpo a na na do dankwa enam campaigners bi eso. Wo mo campaign ma no ebo no ho dawro bo no ho ntoa ena mo abenya man panin. Ti se na na do kase oso sene Ghana nyina a no kura na anye no kure. Sesi wo so sene obi a ba menya so se na na betima begina bonte aka so no ana ho ode ena de kosi akonya so. Eya nipa bi. Wow. Kokromoti wei. Yes. Ena timi mu obi timi be man panin. Na se obi ahia ho brase. Me da se. It's a brase na dia ba ko etimi sa be kura ni power bro be power. Ahom brase na e de tumi ma nipa. Yes. It's true. That's right. The politician ba obaba ofie ono ba be true say it or be to me it is of bread once it was ya hobrase sa onya to me ni wi a obetwi Range Rover oba a convoy be dinani. That's right. Untimi what ya hobrase at to me akogina baabi afenu aye guy. Yes. Wow, wow. But the baby of say onya me shebre ogina baabi you 110 and he said don't underestimate anyone. Wow. Say onipa bia obehu no abrose bia mejo tie yi wonni mejo de nyame de atom no. Of course. It will be free mejo and now be share no na mejo ema instruction in your life don't ignore it. It's true. Because ebia no na do wedding Ebetina baabi yi. It's true. Enti ansa no obi shebre ebetumi asiye and now obehu ne shebre no ti obi aso ne nsa preja ne sa sabasi na yi. That's right. Enti dia tie ne say me be chirema mo ati ase yi shebre ne dia me kan wasem na mo meba akwanya no so empene for say obra ayi okun. Yes. Enti enti na mo obra ayi okun. Obi say life is war. Yes. Life is fun and me be chirem dia ti obra ayi okun. Eni pa ba akopɛ o no yoma mi. O shebre o akwanya. That's right. Enti shebre ne akwanya no na ekun. Enti na ya obi ka say obra ayi okun. Me shebre no ene na akwanya no e kuntopa. We press oba be say we so press oba say. Ene ma obra ayi okun ma ni. That is the secret in life. Wow. Bejo. Your boss say obey prophet. E yo shebre we na me share no to woman. Yeah. Nti o catch your Jeremiah say, "We am with that one that na yemu." Na ma ye Na me ni wo dada. Na me ni wo dada. That's right. Nyame hyehyɛ yɛ den ɛto wo. O kan samsa. Wo se na ohu atworote ba ko kra nya mmaamu no. Na me ni mu. Na kyerɛ sɛ onipa bi ɔbɛba asase so biara hwere no ho asɛm yɛ den. Ɛda ho dada. Book bi de wabrabɔ no ho. Yes. Ada wo be yare wo ho. Yes. Ada oni be gi wo ho. I'm telling you. Ada be sere wo ho. Yes. Okay. Enti onyame osoro onyankopɔn. Wɔde nneɛma mmiɛnsa na yɛde wɔde so books mmiɛnsa. Wow. Or the book of records ɛwɔ hɔ. Or the book of remembrance. That's and right. the book of life. That's right. Enti yɛhwɛ yɛwo obiara yɛwɔ angel a wɔkuta book a yɛ the book of life. Wɔno na wɔhwɛ yɛwo a wo ɔbrɛbɔ ɔbɛbɔ nyinaa no ɛda a wɔde ba asase wɔ so nyinaa ɔbɛ rekɔde ɛno yɛ adwuma a abɔfoɔ no yɛ no. Wow. Say ya wo mi ukoda ma ba sa susu a obra me bobia no ekuta sa angel no Otro. Papa Oboni onim. Into the book of records. What take you records? They said they ya ko mi wo konfa no chete in hospital. Ya wo mi ya babo mi date and they wo mi. That's right. Me ma mi di bebe. Me papa di bebe. E kura mi film ya ba show. Date of birth ya ba recording. Into that me ban in spiritualities. Angels and also taking that record. Wow. Wow, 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 wow. And then a book of records no. And a book of remembrance. Obi wo no ma ho. Eya wo sorry. Obo mpaye tire Rade say, Rade yishira no. But the secret is that
One way, I'll buy 100 years. Now we have Bibi ama. when you a principal God. The book of remembrance, and until when you miss it, there be a wonder papa. Move on, more from one check, number of you so that would you so. Oh, yes, son, then you miss your secrets in it. Somebody don't say, oh, come on, fire. Oh, bonfire said, when you remember when you car. When you make a book of remembrance, now I come in, don't do a wire one. Why your mother, yeah? No, I have no yes. And it's a hotel be at the Apple discounted to bank. The Zambia want to say, I told you to banga. A new baby, a here and a Libya. You come back to what? Get the book on passports, and I say, check book in the car. Near the airport, not just we scout bank. Yeah, check coffers in them. Dear, don't do idea better. Yes, it was Simon and the Brosso. Nancy can't know the Adawa. Yeah, you mount sanity. That's right. And to say, oh, bonfire, say, open sure for another car. When you mention the patron to our share one a bravo, now what the amount? What I say? That's right. Said, when you mention a book of remembrance, no one is she woman. Now I catch any angels say, we go yet the heard about Fino. When you Kaya, Debbie, because be anywhere a kindness say, why a baby. Debbie, A quarter you know be down a quaho. Coronavirus, a common by or quarters a come to be. Debbie Tana Natas, so and Fino. And it's on also watch and one. Young fans say on also coronavirus and I channel. And it sounds one couple will be to announce a new class of one. Yamiba, that is the remembrance book. It's one for one fire baby or win young way. Or blaming and couple of parts nippanity one day. It was say, one Yamoniano, one Yamama. It's one Yamonia, one Yamon. That's right. The young woman who stood very at the other Kyle. And it was deep photo of Bible and Ezekiel. Na obeuna onyame fa Isaiah so say on question ko because say color catches onye ne samanse na me be fana ko Bible say o jan na bitre ban na o compare ka say rade kai dia maye mawo manante wanim maye pe dia na maye a enti wo be kome enti rade kai that's what Ezekiel say maye wo wan for dia ma o man Israel enti why o man no can o person tire wo preaching the word. There was one cast seminar. Let's say, Obako free man, the Moja may refuse. That's right. What you for the yes or ye? And Ogo, you around the Kai say, no, you went for the mommy. For the film, I can't feel. Okay. A remembrance book. That's right. And you want the book of life. Into your brother, you when you know, Chrono Airport, Papa, Drama Airport, Nipa, and also book of life. At the end of the day, say ya bobon kwambo maniti na woni mu a wonko heaven fight ye obetumi kasa asemasi ni timo ade pa but onyame hiro ano wonko sorry ba wo sika God is principle onyame or principle or justice enya so dem abetena ene wo behwe ho ahira wo eye wo de kumni pasade na ye papa wo ye papa still wo be multiply sika na ma. That's right. That's God. Where your spiritual insight. I'm telling you. Say, Obi Honoma, which means I will see us already about that. But who the person is blessed, and today we are out here. I come and go one class with a radish. By sending Panoba was and come up and the team when you're day. What young for school fees more. Obia school fees are hot war. Who will be able to take care or do quite or fun. By Christo in the car, I am empty by own father. Win him. A baby Minchuano. Now me share Facebook. Na me kopie Shatawale so amanfo se ga nenye wo kan asem bi etumifo na hye me nkrai wo de boys mo to sa omo nyumo hip life we bi odo mo ko America odu na ofa ne phone wo twa selfie ene wo ka se mo sore amotimo dendenden wo anya akwanya aba bedu ha wo da so akwanya wo ho so betimi de obi aba yire no eje kakra ekuta no afri ne nsam uwi wo se adwane no aba betena se no wadi na wonko aba na obedi yi a na onua bi bra mfa so obe na benya enti mo hwe mo do ma ba we kura me nya nwie na sa de foforo sa yede enti mi hu se boys no o mu nyina kotokoto Shatawale enti se okwo hu se nipa bi sei pie na nkrofo so no so a e wo adoye bi a wo ye nipa nhunu ade a boy na ye no asofo bebre me ka cho so mu ntime nye enso okogina puppet obe preach de ati ono oye bone ono kuta sika no omo obi bi ni enti ebasa wo yare a unya yare safo nso ma na nsa yare book of remembrance no okay no
Mɛtɔ saa na teɛ nti sɛ wɔn ti mu ɔden paa ɔmo nipa saa nipa no ɔkɔ problem na yɛrɛ sɛ den paa yɛwɔ kristofo bebree ɔmo dadɛm ana mema menka kristo ɔmo so ɔmo sum nyame bebree ɔmo dadɛm yɛde ɔmo kyina yɛresa so ɔmo nya yɛresa wonya bi bisa wonni book of remembrance wonni papa yɛ bia wɔ soro hɔ yɛ awurade bɛhwɛ ho aka sɛ adeɛ wei nti megyina so ma yi nipa firi na ho yɛ hia m wonni book of remembrance wonni hwi wom. That's right. This is the key in life and ɛyɛ kyerɛ brabɔ ɛkwan yɛ wɔbɛfa so a wɔbɛbɔ bra ɛkwan yɛ wɔbɛfa so a wɔbɛdi yi ɛno nti maame ntwa wokɔ yɛkɔ yɛ nnua yɛ tradition no te sɛ wokɔ gye sikaduro wokɔ pɛ mmoa fi malam hɔ ɔmo a yɛgye di sɛ ɔmo kora nsom nyame ne ade no yɛkɔ wɔn hɔ a ɔka kyerɛ yɛ sɛ fa biribi bra na ɔyɛ adɔyɛ ɔpɛ nkwantanan bi so fa sika se kɔto so tɔtɔfe kyɛma nkora yɛsɛ ɛyɛ adɔyɛ wode yɛ abie kwan ade ama wo ɛyɛ spiritual key ɛwɔ life mu by wonim a ability wɔ life ɛno nti ɔsɛ giver will never lack ɛda bia ɔma no ɛhia ne da ne ho nkyere no mpo da nyame asɛm no no enti abrabɔ no ɛyɛ very dicey wo a hu ne yi a wohu sɛ ne sitie na yɛka sɛ ɔbra ɛyɛ ɔko aseɛ ne sɛ obi nhwɛ me ɔbra bɔ hwɛ n'akyi mmaa wɔyɛ biribi ɛnyɛ yi ɛno nti wato ɔbra din sɛ ɔbra yɛ ɔko ɛno ne yɛ nananom ɛyɛ study ɛyɛ research de to wɔ sɛ abrabɔ yɛ ɔko aba bi kɔ bi hɔ a ɔde career na awae wɔyɛ sɛ yɛ ɛnyɛ yi ɛfiri awurade ɛfiri wan bɛdi kaka kyerɛ obroni kasa bi wɔsɛ your destiny is in your own hands. That's right. Odifo Isaiah na kai. Yes. Your destiny is in your hands. Wabrabɔ ne nyinaa no wɔn na kita wɔn nsam ɛnyɛ obi na tie sɛ mentwa no woba sunsumu a wo destiny no ɛwɔ benkum ha ɛna opportunity no nso wɔ ha ti adwuma bi a bɛyɛ bi ya wɔ ha ɛna hyɛbrɛ na ankasa nso wɔ ha ti sɛ ɔbɛyɛ nipa titiri wo a yɛhwɛ a yɛhunu wonyɛ nipa titiri nso a ɛhwɛ nsa benkum a yɛbɛhu ne nyinaa enti aha ɛyɛ destiny key ɛna ha yɛ opportunity keys enti yɛwo ka no to aso that's right enti major abra yɛ ɔko no hwɛ yɛma ɔbra ne ɔko ni wɔn sɛ sa wei bi wei buwa wei na wei abuwa sanity ɛkyerɛma ne yɛsen ɛbom ɔmo nyinaa da paako ɔmo ayɛ baako ne mo baako ti ne mafia baako ti ka baako aduane toma apɛde yɛ ba anibere ba bɛte kaw na aso ano wɔwɔ kɛtɛrɛma o nso wɔwe wadeɛ ɛkɔm tia mɛkyerɛ wadeɛ ɔbra yɛ ɔko sana in spirituality opportunity any destiny opportunity no nya de destiny is stronger than opportunity okay enti obi a na bra but opportunity erule destiny no it's a crash obi a dia akwanya erule ahura tena hyɛbrɛ no so no ɛma abrabɔ no yɛ apɛdeɛ ne ntɔkwa okay because ɛsɛ hyɛbrɛ no ne ti akwanya no so okay hwɛ yɛwo wo no yɛka sɛ wobɛyɛ odiifo ɛna wo maame ɛka kyerɛ wo sɛ wɔn deɛ wawo na ma wɔwo no yɛsɛ yɛde wo kɔ sukuu ɛna yɛde wakɔto law school yɛsɛ bra na ɛbɛyɛ lawyer ɛno yɛ akwanya bi a wɔnya no asase yi so ɛnam wo maame a wɔwo wo a ɔwɔ sika a wɔse kɔyɛ law nti that's right nti ɛno yɛ akwanya ɛno anya nti just that is opportunity but hyɛbrɛ na nkasa yɛ adifo dwuma nti now wo yɛ lawyer no mewa that's right debi akɔ court lawyer no deɛ wo okodi asɛm yes but wo hyɛbrɛ no so nkasa no ɛyɛ difo wo hyɛbrɛ no ne lawyer dwuma no a wo yɛ no opportunity no ɛmfa nti wo bɛhu sɛ wo yɛ lawyer dwuma no paa but na hyɛbrɛ no kutia lawyer dwuma no a wo yɛ hyɛbrɛ no ma wo succeed in law for da hyɛbrɛ no bɛ yes ɛyɛ akwanya no ama wontimi nsɔsidi wontimi ma nipa kɛseɛ ɛwɔ saa lawyer adwuma no mu ɔdo wakɔ school a wɔyɛ law ba hyɛbrɛ no bɛka kyerɛ sɛ ɔno tumi a nyame de ama no no ɛso kyɛn akwanya no nti ɔmma ne nni no so okay nti te sɛ deɛ tɛkyerɛma ɛka kɛkyerɛma kakra sen ka tɛkyerɛma no wɔn adu baabi a no aka ne kakra
ɔde agye no no the agye no na kɛtɛma yɛ steady no ayɛ steady bonsa no ntumi mfa ntom na wa ne gyina mfimfini yes ɔkyerɛ wo sɛ nyabokyerɛ we sa wobɛhu sɛ deɛ hyɛberɛ no deɛ nyame ma sɛ yɛ no wobɛhu sɛ wodu baabi a lɔ adwuma no wobɛhu ne yɛde asɛm bi atoo so pawu woyi wa no baabi yɛ woyi w'ano baabi ayi na sɛ hyɛberɛ no wasɔre paa yes ɔdi agorɔ ɔpɛ sɛ ɔtwew ɛde wo ba ɔbɔ ɔkɔkɔ nti all of a sudden wobɛhu adwuma no kora lɔɔ no yɛyi wadi asɛm bi ɛbaa yɛyi asɛm no na ɛni wo ba sɛ ɔka wodi sika ɛdɛ deɛ wa na akɔ deɛ sika no ba ketewa ɔwe ana ɛwiam sɛ nti wobɛhu sɛ sɛberɛ no ɛɛtaata opportunity ɔpɛ sɛ ɔkye neɛ de ɛde ba ne sae saa ne teɛ nti sɛ woahu sɛberɛ a da bi opportunity no fighting against the destiny but ɛyɛ dɛ yɛ sɛ destiny no wuli opportunity nti obi wɔ hɔ a yɛbɔ no sɛ ɔbɛyɛ businessman let me give you this in the whole ewiase nyinaa sometimes we don't teach this the people don't know life when you talk about life is not school in Africa yɛyɛ ne sɛ life yɛ su nti yɛwo wɔ ayɛ sɛ ɛkɔ su sua de kasa yes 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 wisdom na asɛm na wɔka nti wobɛhu sɛ abrabɔ na wɔbɔ no nyame bɔ wo sɛ bɛyɛ sɛ school yɛyɛ na nanom tete no school na na yɛ old Asian me I'm old Asian man me da bia me kasa I talk about Asian days and ɔno na ɔbɔ adeɛ mutam ɔno ɔde di kan de ma nipa nti yɛ no ma yɛ ne nyame nante yɛ nananom ɛyɛ adufoɔ education ɔde ma yɛ no was something practicality. A dream nyansa, a dream yes, yes, yes. Obi tiri sua deɛ saa ɔhwɛ buku mu deɛ ɔbɛka na pɛpɛɛpɛ yes ba woso ɔmɛ practical ɔntumi buku nim deɛ ne deɛ wɔde ti onim paa ba deɛ ɔnyɛ mu obi hu no onim problem no it's all the ancient education na me kuta because I need to be ancient man because meaning tete no na watch ni ho by now when I let me show you kasa mo no miensa onya time no insamba enti science from starting from Africa science ya yake Steve na ye Steve ade e profo science never fire you see it be vegetable and I'm you see vegetable science because we don't boil get one at here is TV then na tie omo no boye sa de we na ma science never fire what the odabanti do ade no the body I dey what the control ne na adoa ne e ka say atosodiya ni na makono wo dia kusoro na wa ma heat no abin no eye very bad yes atosodiya and the family TV science say won wa atosodiya hwe awodi ni nyina fi we na science nyama ba ne na na ye enti adisina ni nyansa wo say se ka obi ni nyansa wo say you are this. There is difference between school knowledge and the wisdom of God. Yen na nanu no na dan jamaka to say it's be a school. School in Africa, university in Africa is for 40 good years. Then you 3 years. Now about university no, now you could hear about the university. Because what you want to say, I've given you the dominion of money. In the real 2 million nations, so go and multiply. Go and multiply. The problem we can multiply. Now multiply no in the sense of creativity because God is creative. When I'm a we are seeing creativity, so
not book nali. Aye na dream. But tina se no create say mame po dia. Mame po ape. Mame po we na yen tro bibia ko. Enti wo ni pose obo ni pa o mo en pa mo ye de. Na ni pa ja wo nyame su. Enti the sense of creativity no eh wo nyame mo yan so ye wo. The difference is that get to make the ten or ten money pa. Nemo wo nyame po ni pa bi edu ye. Eni pa ka nyina ni pa de po ni pa. That is creativity. It is a when I'm here, to me, out to me, the body party, and you be always because now when I'm a body panel, was I did put to me by Nipa, and Untin and Nipa, it's me body part. That is the creativity that level. Tale ti ehoni ade come up Akata wine. akata man so ade say when are you so Na say forklift de dada eno ne adwuma me de ba adwuma mu ha na me beturu ye no ana nchance ni twa no aye me de ya sebo tale me nua na ja obi abodan so ma no na nye kra wo the way we find to kra dem finfin no nso to ebebo ne se shawa no chama aboko de me say ma bokasi dan yo e dia international contractor no boss na me nua ba ya wo se chale ensuo to a be se shower roof ni nyina anye papa wo dada GB1 say rain go away come again another day unsa na no oba me ma IBR we are okay aside IBR no ye wo alozinc and ye wo self lock na ni nyina wo de anyina nchen kakra say dia bebom sonko kura ne say ye wo emboss and you say me to me the number emboss there be we safe o the board down so papa ensuo to awie bo apetampe utim ya utim bi tim enti mo patch say me dan be say di mu ye free bibi re-roofing sa re-roofing no obebo modern no ama inspectors edi kan akwa check ahwe eye enua carpenter ni de bo wo dan ne so esan say yen chance ne de bebo so ama wo ye pedimpa esan say yen ye wodimpa dada e say kala be na mo de bebo man me dan na match wo ye chameleon wo nye chameleon en chen GB1 nice one ye wo kala bi abi me kamechiro yen ko me mfa mo mfam Obehu GB1 Industries wa koma e ben custom barrier wo fin so kwan so. Now you can watch your local Ghanaian movies right on your mobile phone. Simply download the Kumawood mobile app from your Google Play Store or Apple Store. Register, subscribe, and watch lots of local movies in English and various local languages. You can also get access to the latest news updates in the entertainment industry daily. So what are you waiting for? Join the fun. Download the Kumawood app today. Kumawood TV aba amansane yena yedimu Kumawood TV aba amansane yena yedimu Sini papa be na upe bi ahye amansane winnano baby ya Kumawood TV amansane yena yedimu Kumawood TV amansane yena yedimu tale ti ehoni ade come up akata wine man so ade say when are you so na say forklift de dada eno ne adwuma me de ba adwuma mu ha na me beturu ye no ana nchance ni twa no aye me de ya sebo tale me nua na ja obi abodan so ma no na nye kra wo the way we find to kra dem finfin no nso to ebebo ne se shawa no chama aboko de me say ma bokasi dan yo e dia international contractor no boss na me Onipa ba Ezekiel waka nsem ni nyina na me pese ye wrap up na me ma mahwefo no ebem se obi atie ye waka live
anaasɛ abrabɔ waka hyɛbrɛ ɛna waka akwanya that is hyɛbrɛ nkurɔmo fɛ sɛ destiny ɛna opportunity sɛ obi tie wayɛ so confused na me kora me nkwan sɛdeɛ odi ka hyɛ aseɛ yi wosi hyɛbrɛ de onya ɔbɔ adeɛ de ma onipa biara na mmom sɛ onya ba asase so a wona sɛ ɔhwɛ hyɛbrɛ no akyira kwan obi so yɛ kristoni ɛhɔ na yɛ ana point no wɔ paa medeɛ meyɛ kristoni medeɛ mebɔ mpayɛ meyɛ asɔre wɔ ani meyɛ asɔre yɛde yɛn nkɔ baabi a yɛsɔfo sɛ meyɛ nkɔ baabi a nanso bɛhwɛ mu no na ɔsɔfo no afa kɔna wei adeɛ yɛ anam ne asɔfo wɔ problem this time no da bia me se bible yɛ baako pɛ yɛn nyinaa ne yɛkenkan but within a short time na asɔfo ayɛ yie na asɔre ba esu bɔ bena yɛpɔ asɔre kwasi ada na asɔfo no ne mma na ɔmo ɔsere asɔre mpanimfoɔ ni agye church members ekɔ fie akɔ akoso trick bi wɔ hɔ adana mo nkyerɛ mu sɛ ɛnyɛ kwan ne nie na emu ɔkwan ne nie na nka obi anfa so bi na obi anso ne yie but edu baabi a ɔmo nka ne yɛ daadaa ne sɛ na church members no nso edu baabi a gyimi nti media me asɔre wɔ nipa media me yɛ wei yɛde yɛn nkɔ baabi a nti sɛ obi ayɛ confused sɛ hyɛbrɛ no gye sɛ mekɔ baabi ansa na obi aso mu sɛdeɛ ɔka sɛ Jesus Christ ɔbu nkotodwe ɛma John the Baptist di nsuo gu no so ansa na ɔso obi nti obi tie mi a anaasɛ obi tie esese a ɛdeɛ na nipa no wɔnyɛ. Sɛdeɛ bi kaka ɛyɛ ɔbraseɛ. The key to your success and to find your destiny is humbleness. Ahobraseɛ ankasa. Asɔre awokɔ. Ndi a wɔyɛ sɔfo. Sɔfo no adom no yɛ wɔn a bebree o. You're great. Ɛtɛm bi a wɔbɛyɛ sɔfo deɛ but ɛm bi a deɛ mɛjɔ bi no unim. Wuntimi kura mpo no wɔ hu no. Sɛ wopere wɔn ase ma mɛdɔ a ɛka mɛdɔ pɔne kakra ma ɛma ɔgyina yi. Mo. Eti deɛ mɛmɛ ka ne sɛ the way to find out your destiny ɛyɛ humbleness. That's right. Ɛyɛ akora na ɔte sɛ ana ɔno na ɔgye di sɛ obetumi aboa ma ɔhyɛbrɛ wɔ hu a there is nothing wrong with it. Mo. Yesu Kristo ɔmaa ne ho sɛ meni agye nkwa na John the Baptist ka sɛ ɔsi nipa na ɔba no ne mpa bɔ mpo late meni wo kwan po sɛ. Mede me nsampo esom. And so say nipa we na koto wo ma ye de e de nsuo gu nsuo. That's right. Enti say go ye say ameni atenkwa no na me de me Yesu me na me say me magiri asenkwa. Na one John the Baptist. Na can say ya. Irrespective of the person level. When him say we no ho na me ehia no beti na bo amedo. Eti e no oh abrante kasa o kasa yi. You want to say obetumi abo ma mama fa ne destiny. Problem ni ho. But arrogancy enti embi ana opa na wanyini odikri wosoro osi baabi saa me de me yesofo na me sofo na me kɔ me yonko sofo pare me no asadam na hiri baba me se wakiri brɛmo bɛsɛ wo de tra hɔ wakiri brɛmo benya yare afɔ na mo ano ayɛ sɛ chali chapre ɛma me yɛ moa na de fa o problem wo de fa tra hɔ abusia ma me fa akwanya we so na me ntɔ ade mara sesi yɛ de aka nyina fa adwe to ho bra 2020 ewura the new era mu o ya wura de kyea ofrom enti nipa nyina dane moa enya wo nyansafo na nkasam de meda nipa ya dane moa wi ya ba bawewo enti dane aboa ne bi de hunu kwa no oba de nsiraw na do GB1 Industries aso ye GB1 fo ye abusuakuo bi o maka o mu obom o mu de o mu se edan so ba no mu bebo wo de ne se oba de ehirawo wa mo sika to asase ma mensi fo megu ho yensu dan ma wo eduro lente na se yesa to so kakra carpenter fo mfa nua mra megu so o mu wi adwen ba ko pe na se ba otrim me ka to sa santema mu anyina the whole Ghana wo pe bi e bod dan so ma dan si wa na bo ne trim kwa me pacho GB1 Industries mu amu abrocha mo abusia tie GB1 Industries o mu asema mekan se won hwe na aka sa wo paade efo oh asumasi madam fo asumasi ne ba no wa kosia carpenter otimi bod dan so wo dan no obebo so de ensuo to ya bo nso wo dan na hyase na enwunu akwa bi obo ma so da so ma me efiri so ada no obo so na ensuo to ya da no enwunu saa bepem ne me property so nyina enwunu me kwa kofa GB1 Industries no ma ba be paso nyina ne asa bo so wo fra ma me wo ya kapre no wo yi wo ba ba di wa ye de menua hwe me na je number no GB1 mu wo kro bi ya fra na kom ya mu wo Friendship Road custom barriers barrier hono ehwa na GB1 Industries mo me pacho mo number ne 0540 123212 0540 123212 and answer 0243 577283
0243 577283 when the GB1 Industries ɛyɛ 24/7 ɛbrɛ bi a bɛbɔ number we biara wobɛnya obi afa ama ɔno akasa na biribiara to atwa pɛn ɔba adeɛ nhyira wo mede oduru mɛdwa 1 aso ɛyɛ mini aba ma wotie me bɔ mmɔdeɛ sɛ ewiase wei ewiase na hɔ kwa sɛdeɛ adeɛ sa na adeɛ akye no ɛma ne nyɛ sɛ ɛyɛ wo ahoɔden ɛna ma saa nneɛma no wɔ ɛwɔ hɔ daabi da ɔba adeɛ abɔ yɛn wame ehunumu enti deɛ woni bia no onipa ba Ezekiel ka no ɛntena sɛ nkasa me yɛ pani kyɛ asomasi memmrɛ me ho ase woyɛ sa wayɛ mistake bra madwa wan so yɛ sɛ sɛdeɛ nyankopɔn yɛ adom lockdown na atwam yɛate dɛn nɛ asɔre nyɛ adwumadeɛ nanso wobɛtumi afrɛ no ɔgye ɔhyɛ bere mu nsɛm ne yɛnka nsɛm nkyerɛ ne yɛmmie bie kii no ma wo ne yɛnkyerɛ ɛkwan a bɛfa so a wobɛtumi abɔ ɔbra ayaresa na wohia mɛdwo ɔso wɔto ne ho asi hɔ wopɛ sɛ nsum de anante mɛdwo bɛboa wo wopɛ sɛ ohunu biribi yɛ ɛyɛ spirit about spirituality bɔ mmɔden afa mɛdwo numbers yi baako wode ara ne sɛ frɛ na wofrɛ nso a ɛyɛ ahobraseɛ ɛmfrɛ medi atɛm abɔfra bi abaayɛ ketewa bi a wɔfrɛ wɔdedi atɛm mɛnyɛ bi saa na deɛ bɛka ato so deɛ bɛyɛ adwuma abusua mpakyɛw ɛyɛ 0453 011 926 0453 011 926 anaasɛ 0272 854387 0272 854387 emu bi a bɛfrɛ biara ne nyinaa yɛ WhatsApp baabi a bɛfrɛ across the world baabi a bɛfrɛ biara mɛdwo bɛfa wo na hyɛ ne nso sɛ mɛdwo numbers nyinaa kuta ne yere nti wofrɛ ne so ɔbaa ne peke a nkɔgyina baabi nni atɛm sɛ ɔbaa bɛɛ na afrɛ no ɔyɛ hwan mɛdwo nya akɔdaa ketewa mɛdwo anyini nanso small in face big in bones ɔyɛ akɔkora nso hu n'anim ɔsa akɔdaa ɛnka so ɔyɛ akɔdaa wanyini bɛpakyɛ onyame nhyira wo afei meba hosit donkomi so sɛ hosit yɛ a yɛayɛ yi ma bɔ ne donkomi mɛ so yɛ sɔfo abra woyɛ maram abra woyɛ kɔmfo abra woyɛ obi a woyɛ research abra adeɛ bi a wonim biara ma bi ekwa de ama wo ma tete me no so koraa abusuafo gye numbers yɛ mɛdwo numbers na ɔde to dwa no 0453 011 926 0453 011 926 0272 854387 afei 0200 603 0200 603 602 saa numbers mmiɛnsa mde to dwa yi emu biara bɛfrɛ biara sɛ ɔpɛ sɛ ɔbɛtena hospital so akwanya wɔ hɔ airtime ne de bu twe wancha ɛwɔ yɛ network so baabi a bɛfrɛ biara bɛma network abusua nyankopɔn hyira wo mɛda ase paa mɛba bɛbie me phone line no ato mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wo nso bɛnya akwanya na nso aba so bie na ɛnɛ hyɛbrɛ asɛm a yɛka ayɛ yi wo hyɛbrɛ ne sɛn wɔnante mu akyɛ abusua ma menka bibi nkyerɛ wo wakɔ asɔre akɔ hyɛbrɛ ne ntimi nnane a wankasa sesa ho sɛ asɔre ne ntimi ɛnkyɛngye wo a wo kyɛngye asɔre no na bibi anya kama ɛmfa ma wo abusua ma bie phone line ato mu 0200 603 602 0200 603 602 abusua ofrɛ me a mɛfa wo meda ase onipa ba Ezekiel hwɛ asɛm a na waka yi aka me efisɛ metie calls a ɛba me so a asɔfoɔ bebree timi frɛ na yɛbɔ bena papa yɛyɛ asɔfoɔ meyɛ diifoɔ paa ɛnso nneɛma nkɔ yie meyɛ sei asɔre akɛseɛ mu asɔfoɔ timi frɛ na ɔsɛ bisa ho sɛ na nyuo mu na ɔmo so ɔmo yɛ apostle ne ho ahwan no ya na ɛnwanwa ne nyinaa is about yɛhyɛbrɛ ya nanso ahomasoɔ nti makɔ bible school ha makɔ ha nti sɛ bɛyɛ ɔbɛba no na waboa no ɛyɛ problem because ɔno wote kwasi buroni kasa wo so wo kan na asi nkyɛn wonti bi na ɛdɛ no ɔno mɛbrɛ no ho asɛm a ɛnti sɛ wɔkyerɛ mu sɛ obi biara a wɔpɛ sɛ ohu ne hyɛbrɛ no ɛyɛ ahobraseɛ mate na hwan hɔ ne yɛnkɔ hwɛ hyɛbrɛ na bi ahoma to follow 0200 wobɛtumi afrɛ sɛ sie sɛ obi pɛ sɛ ohu ne hyɛbrɛ a Hello. Operating Cassia, would you anybody a casa free? Yeah, friend Adam, because I flew in. Mr. Adam, when she, yeah, that's a pa. Adam, I'm quite. Pacho. Today will be Abrabono, yes, ye. Tiernozano, I want Jilibu Hana, and I just say Bamana direct. Me pass Mr. Adam.
Bomadi anafa Onipa ba Ezekiel no number na ode to dwa no. Na Pache. what's your kwa no why? Mate. Obesa the number na to. Hello. Hello. Apani kase odi ne ba bi akasa free. Wantimi anyina so. Hello. Hello. Apani kase odi ne ba bi akasa free. From the free teaching. Tachimai, Papa Yankoi. Ayo, ya da mu plan program ya mu da tuni. Ya da se. Kada mu diya kwati da ba fa an ta fa mu ta ce mu kama shebu ne da kan na ne kwati. Ya da se. Ai be be mu sai ya shebu. E se ya ko ebu sa wo sa mu ye no ko. Ta bu mu a an ta so ko sama fini be be o endo. Ne se ya de ba fa mu e bi mu sai ya ta so mu te bone. New Testament mu so Yesu Kristo so e be o ko portrait no so. Ọkọ̀bọ̀ mpa ya ni ko ka wa Bible mu ye hu se Moses eni eyi mu di se enti sa Moses ni ye mu di se o mo on ba share ni di e ma wo mo chen ni di se ni na enti se bere di em se ya de ko pa se to dia wi kra kwa. Okay, aja me pa cho nyame insha pa. Hello. Me pa cho. Good evening Papa, we dey ne ba bi akasa free. Edin Kasum Secretary Ajira. Kasum Ajira. Okay, bra Kasum yanko. Oh. Yeah. Asana mo kana ni na wo mbe. Obi to fa. Papa na wo ti ya do ye di ko ya like no ya so student ye obi wo wi ni na aso ti. Onti no ma se. Oni wano. Ono so sa no. Aya na bibi na ho ma bibi ana. Okay. Me pacha betrim. Onipa ba. Question to you. Hello. What me anyina? O say obi wo ko be fa ko ya do ye ni na. Bibi a betrim do be ya. Okay, o ba to wona be ya. Hello. Hello, good evening. Good evening Papa. We dey na baby akasa free. Madam Abdul Salam yo. Hey, Abdul. Ena ma na so kasa sa be ma. Ma fra sa me nyaw. E ti bi so na. Ya do boko. Bedase. Ah. Abdul Meteo. Na do nyame ntram na adwuma pa mo bo. Amen. Asa na de mo sound na mo ayo kra. Oh, sa. Na kaza na mo na ba ja ile fa ni ka. Afra. Nyame me chasa ko ma me anyumre. Yo, so ma mejo so. Ayo. Me jo nko na mu du no. E ya disua bebre. Ya das. Wa wo mpa disua na wo mpa disua. Sanity. Na wa wo mpa disua so no obeto mu atem na wati. Ya das. De o kanu shebre ene nkrabia sanity. De ni mi se shebre de itimi sitano. Ba nkrabia na yintimi sitano. Sa pepe. Ena da me ka se Matthew 7:7 Yesu se momita. Na de be ma o hwehwe na obehu bom. Na yibi bio. Sanity. Anti se ni ma bu ho wa mita. Na wa nhwehwe. Na wa nkwa ebeda na nsaka. Nti asem kese fa na Bible no kana meka ye code da so ba wa wunim no na wunim. Sanity. Ena mo amunim so no mo kan so aye nyintumo. Na ma je petro se so fu bi ba ho se buaro no bi na nya. Kana se wo je ni kese fa na otumi toka na ye ho adum. Abdu, Adama, you make say hello. Hello. Oh, what's your name? How from the president of the panelist? Hello. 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 Oh. On Temenka. When you're in Frisson, I'm from. Onipa ba, obi anya ma so dia, me take this opportunity. Hello. Hello. Oh, what's me again? Obi kasa. I'm so brother. Sir. Also obi won mo. Obi tell me na ko isa the money be kasa saraka. Aka ko be kasa saraka. Obi kwa kwanta na so be kwa ko yeni na bi. Obi kwa ko che omo mo se sa die. Obi bi die. Hello. Yeah,
so. Ọsọ ọhún yẹ. Hello. Ọsọ ọhún yẹ. Papa me where finance eh. Mìnà mú ẹ paa. Yàtọ̀ ọba àdé ase. Wọ́n dín ní bẹ̀bí àkàtẹ̀. Yes, ọsọ. Mi tiẹ̀ o. Hello. Papa mi tiẹ̀ o. Wọ́n ti bá ní wọ́n fún tu wáyé. Hello. Batoma Junior. Yes, Mama. We didn't buy a caterpillar. But family Nana, Miss Casafita Crowder. Nana, Takrade. Nana, I'm fine. Patrona, we are Bibina Sadiano. I fancy I did be how. What to one more and a ninja. No, I am the body. I did be how. I did. I fancy Brabono is serenity. If I told you, Papa Ezekiel, that's also home. It's a movie, baby, a person who has a piano. I bet you, if I come and dance. Whatever. Hello. Wow. Go on the wrong way. And no one wants to share the power of it. And my fun of my not to the bear, you kind of say grab up or gallon. But the right person to teach you the right to be. More, Medasi. Also, sometimes, Obi more. Yakasa na montu otu ana mo ba akoko ba akum yenu miensa anya yi a say babem obu batiada wo ya sa nipa wo ya ebe da na watimi akoso abrabọ no kukuru ase wo hwi ase ma otiko apai ebi won mo anu nyina be paapai and so still you have to keep on going eni kwa say okasa ma bre because yo yawo brofo bi e friend push. What they buy and pie, but say pray until something happens. But pay sa for sisi bibi bad day. Ebesi. Entimato Onipa be Ezekiel nka. Mekwa ankosi aga. Metemejo nka mekwa ankosi aga. Matias Sumasi nka mekwa ankosi aga. Eno ntirasa sai anasa tenafie. Ebasa akwantuo. You take it from one step. Near the akwa kodru. Enti obroni kabrafo bi say 1,000 miles begins with the step. Enti so obetimi akọ anamo anase akwansiri apemu a wo sha ase firi ba enti wo mu bi sasa no akwanya da wo mu nyina ne se ebi asade na wo kan ya wunya share the right person you obetimi aboa wo what say obi yesunsum nipa ukoya no ebi o hyabre no ene ono ne de no emfa ono ne gira banku na so gira nipa beda na watimi abeboa wo enti still so okro obi say ai ena nkofo agi misika di ena agi misika na yanyi ni nka anya dai okay but also over now number 2 obi afa no ye wrong go how we see ba me here the part of can be blinking I'm dealing with serious people so we get ready I don't call as soon as you come I hear them it's a big you know person we hear their number why ready my number is 0546 096 150 0546 096 150 which me have friend and what's up what's the post the door yeah what's up on one day that's actually right at 1 year come out abusia for me pa cha me damase ya de dwumade nyina aba na wie ye ba bi biara wo hwe ye bia ye de obade enhira wo obade enhira wo me pa cha me chia me ameyere so ma me beki ono me personal secretary ya bibia wo kremu ya me enhira wo afei ehwa me kriusa
Sister Augustina, Sister Nyame Ensha Wai, and Sister Loretta, Sister Law, Atia Donko, Law, I salute you. Me bomb was a mouth, Tia Ninti, and Mr. Kobe Frank, Mr. Kawachi, one noon a day, camera is me so, and never wire far, now Kobe Frank, Monana Semame. Afraid Mr. Ochinozo, what? Engineer Pa, one no the metum from Memo, which me Freya, a timber, I made be a sound and a kama. Me pato me dase. Sister AJ Hipsy, and Wofedua, me say, what is an entry, was here to kum. What were to yam and one yam. What were to yam, Bibia yam. Sister AJ Hipsy. Mama, the bomb was my wife. I feel me chiami and Casamema. The chiamina, afraid, me ba, true love, me chiapa. Brasa me. One FDN in our coffee by Brasame, I salute you. Yame Aduma, what you this year. Tell it, honey. I had it. Come up. Akata wine. Akata wine. That's say. I didn't say when I use you. Not a forklift the dada, and only a Juma made the bed, Juma. Na mi betri yano, and then chance in each channel. I am a day. I say, tell me you in a job, be a board dance woman, and your crowd. Or the way if I took a damn fin, in so to a bonus shower. Chama boko dear. Me say, my pocket is down. At the international contractor. No boss on a mini buyer was such a in your tribe as a shower, roofing in Papa, what that? GB1,